Na mpom te sɛn? Nyankopɔn ayɛ m'adom pii, me ho yɛ paa. Yoo. Na yɛte nsɛm bi sɛ ɛyɛ Alan Camp mo fi sɛ Dr. Mahmoud Bawumia ɔyusu aban no resources ne ne personnel na ɛno no ɛni sɛ ɛba saa. Pakyɛ ɛyɛ wowa no mu asɛm a wokaeɛ no no? Mpakyɛ gyina asɛm a yɔnko sɛnkyerɛnni bisaa me na ɛmaa mekaa saa. Ee, na mpakyɛ ɔdawoma adeɛ asɛm na obisaa wɔ. Putupu sɛ merekɔka saa. Ɛyɛ ɛyɛ nyiano bi na memaaɛ. Mpakyɛ ɔdawoma asɛm pɔtee bɛn na obisaa wɔ? Sɛ obusa me sɛ campaign a papa no yɛ no, na mese ae, sɛ deɛ yɛn nyinaa yɛhu sɛ aban mpanyimfoɔ na nam fam tu nkurɔfoɔ fo sɛ wɔn nto aba mma no. Sɛ aban panyin a yɛama no baabi diberɛ na ɔte ano na ɔde n'adagyeɛ ne n'ahonya ne ne hyɛn a yɛatɔ paanoo agu mu na ɔde nkyini ma wo a, na kyerɛ sɛ aban nhyehyɛeɛ na wode yɛ w'adwuma. Saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Na mofiri sɛ incumbency advantage no bɛkɔ atia mo anaa? Oh, yɛnye nni. Incumbency no ara nso na ɛkyerɛ sɛ woakura adeɛ no mu mfeɛ 16 a, sɛbe yɛpɛ mframa foforɔ kakra. Nsuo kyɛ hena mu a, sɛbe ɛyi hwa. Mfeɛ 16 fi mpenu 8 na wakura adeɛ mu. Mprenu nso a yɛntumi ankɔ tumi mu mfeɛ 8, na mprenu nso so a yɛbɛto mu mu mfeɛ 8. Mfeɛ 16 deɛ, ɛwɔ sɛ obi nso wɔ hɔ a ɔbɛtumi de adwene foforɔ, adwene sakyeraeɛ, nhyehyɛeɛ foforɔ, daakye foforɔ, anisoadehunu foforɔ ɛbɛtumi aba. Nti ɛno deɛ, ɛnha yɛn koraa. Megye di sɛ ɛno koraa no, sɛ wo tim na wode saa adeɛ no reba a, ɔsɛ wo yam hyehye wo sɛ, ei, na me nko ara mɛtumi adi akonnwa yi saa mfeɛ 24. Ɔsɛ wo yam hyehye wo sɛ nkɔ yie. Nti ɛnha yɛn, ɛyɛ, ɛyɛ, ɛyɛ fact. Ɛyɛ adeɛ a ɛda hɔ. Woka, mepakyɛ o, woka mfeɛ 16 ne ade, mesrɛ kyerɛ mu ye. Woka sɛ mfeɛ 16, mfeɛ 16 no sɛ hwan na abɛtena hɔ mfeɛ 16 a ɔrekɔ 24? Ɛno sɛ ɔmanpanyin na abadiakyire, wɔn na ekura ekuo no. Abadiakyire na ɛbɛn akonnwa no, ɔbɛn ɔmanpanyin akoma paa. Ɔmanpanyin de hɔ koraa na ɛtena akonnwa no so ma no. Ɔne no na ekura adeɛ no mu ara besi dɛ. Mfeɛ 16 na meka no. Ɛberɛ a yɛto wɔn so aba sɛ momfa nkɔ, ɔmanpanyin de no baeɛ sɛ ɔno na mepɛ sɛ ɔbɛboa me na mewɛn ɔman yi sikasɛm. Nti mede no aba. Ɛsɛ from 2008 ɛbɛpem 2024 meboa. Me say from 2008 to 2024 na ɛsɛ 16 years. Mpakyɛ wan? Okay, nti mo fi sɛ nka after 16 years deɛ nka ɔmo mmienu nyinaa nkɔgye ɔmo ahome na fresh ideas mmra. Saa pɛpɛpɛpɛ na meka no. Na eh, matwa w'ani atwa Musa Dankwa Info Analytic foɔ poll no so. Eh, mate nka. Wɔn kyerɛ sɛ delegates no so wɔn to aba a ɛyɛ Dr. Bawumia benya 34, Alan benya 27%, Kennedy benya 12%. Eh, nhyɛki mu kakra koraa. Ɔdabi, ɛyɛ mfoni na wakotwa saa mpɛnsua a ɛwɔ hɔ yi, ɛna ɛyɛ deɛ obusaeɛ a watumi atwa saa mfoni no. Ɛno nti no, wode tu wo ho fo. Survey biara sɛ ɛyɛ poll, wokɔyɛ biribi na ɛba a, wode tu wo ho fo na wahwɛ wo nneɛma mu. Na afei woapɛnsɛn mu. Na wei wopɛnsɛn mu kakra koraa, edi kan, ɛɛ, baabi a ɔkɔbusaa nsɛm no koraa no, Owura Alan, onya nkɔɔ hɔ. Polling station, wohu sɛ Alan nya nkɔɔ fam. Onya nkɔɔ fam koraa no, ɔnenam 27 deɛ a, na kyerɛ sɛ wayɛ bi. Ɛtɔ so mmienu, sɛ obi ba na ɔka kyerɛ wo sɛ, o, ade wei madi awie, nanso ɛnenam 34, na sɛ yɛbusa sɛ, na sɛ ba sɛ yɛresan ato aba ne second round a, wobɛbusa Dankwa busaa second round anaa ɔwerɛ fi? Ae, obusae. Adɛn nti na wobusa second round? Na kyerɛ sɛ adeɛ no ɛnkɔɔ saa. Second round bɛba mu deɛ a, na kyerɛ sɛ wontumi ndi nkonim fekɔfekɔ. Nti sɛ second round ba a, deɛn na delegates bɛyɛ? Wɔn se second round bɔ wɔbɛto ama Alan. Na kyerɛ sɛ ebi a first round foɔ no koraa no, obɛnya a na nka wɔbɛka sɛ wɔbɛto ama Alan na biribi ntia. Meka no sei kyerɛ sɛ Wohwɛ poll no a, 25% o ɛna ɛsɛ wɔn yɛ undecided. Is that not strange? It's very strange. Poll a one quarter of the people are refusing to commit themselves. Over one quarter of the people are saying sɛ menyɛ m'adwene. Ebetumi aba ne saa deɛ no kyɛ sɛ NPP no mu nso so nti saa nipa nearly 25% na wɔn nso wɔn nyɛ wɔn adwene no, sɛbi ne de mo gyiri sɛ wɔn ayɛ wɔn adwene ahyɛ ntoma mu, wɔn apoma twɛdeɛ ahyɛ ntoma mu. Nti mmiri mu no, adwene na wɔn nso wɔn nyɛ no, wɔn ayɛ dada a ɛbɛda adi. Ɛno nti ɛɛ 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 Musa Dankwa deɛ no ɛhyɛ me nkuran pii, na ɛne yɛ ara nso yɛ nneɛma a yɛyɛ no nso, ebi wɔ hɔ a ɛfɛ bi wɔ hɔ a yɛhu nneɛma bi. Nti yɛn nso yɛte hɔ no sɛ yɛn nso yɛyɛ surveys ne bi o, sɛ Alan deɛ, sɛ ɔyɛ n'adwuma no kɔ fikɔ fikɔ, nti ɔno nso wɔyɛ survey ne bi, yɛnyɛ nwanwa koraa. Okay, yɛ abɔ bi Asamoah, mɛda ase anɔpɛ yi. Onyame ntɔ nsupa ngu ma namontuo so.